Mayemu achemu akwaba Adom TV Badwam dwumade so yede nyame asese fiada fefe so akwaba to na ye wonkwa wa hoden dwumade na ne ahyase se Badwam no nyom ne edi kan de bremo de du so ne ye Badwam kase ensam no ne yetodwa wo mu bi ya wo beti ni abamu akuma wo koni suku papa bi ya bring tumor hana dwuna ye bom amane momoa ene musika mo de ta chire ntine okolebu panifo jana so ye ne woso mo ye sebe ya ye bebe me ne ho be ne de ne ye de honsam no ebebro na face send Ghana so apaw 2023 open budget survey report na emu ensem ene ne nsem bi na no pay ye de bro Adom TV Badwam kase wo hwe me live e Facebook /Adom TV extra go TV 119 DSTV 280 and our YouTube search Adom TV tube kwadomonline.com sanse mine nsema hodo bi so ewo ho anopai mi amesom mo medin e de afia amankwa tamaklo afia ni de mientie se de nsem ni chemu ankasa etie abamu akuma afia dronu e ba ko Stanley Labi ene ne bring tumor ene ni di akon ne ma meni abusia de bedom adom so de bedom ye no ya nka hye ne mom ye boye ema yetiefo ne ahwefo papa bi a wachiri ne bencheye e de won momoa etai achiri ene ya make say ya je Stanley Labi ato kolebu abaya resabia penifo be friase aye hwehwemu na fe ne wo so ho ye e de eje ye bayi efri sa bring two mo no mu a ya nya ne ntem ebe ha nani no won mo di ho dwuma baby a megina sesei eye kolebu aban aya resabia na sa hwefo be kai a na watwi mu ani ene de bedan mu se abrantie bi a wanya mfie aduonu ba ko ane din ene Stanley Labi wanya tumor ewo ne tirimu ya ne senti wontumi nya ne ho hwe enam tumor no sunti ne sesei na ni kura enhu ade wonte pampan ene de yaw pa ene aba begina ne so enam mu asunti no maboa yen a yatumi nya sika ne bi a ne senti ene yede na ba kolebu aban ya resabia ye ba be hye na ya rehwe no ase Stanley head teacher na otete bia akoda ne wo mu no wantena se kra ono so eboa ye bebisa ne se ekwan be no fa so a wotimi boa ya ono so nya sika ne bi de bae no kwari ni yete Stanley asem no na arehosem kese pa na yenso so yetu anamons de beboa Stanley na wasan enya na niwa ne back yede to adofun bebre anim na sister station baako ebo modern eso mu essence bra ye kodan wo mu no abofa na sem ne kan omakoma momo so de to omanfo anim ama omanfo so eboa enenti ye ka se ye da obi biara oboa Stanley ye kan se de aka chire eyempan bo se mo yem won pa ye internet se de be operation be successful yan sure Stanley bra wo school mu na na disua te se na ho keka e wo school mu te se Stanley obi a ojo pa na ope adisua na ni so de ni se ope so be ye lawyer enti empire bo ni se Stanley betimi anya na ni ne back na wato na disua so enti Stanley maame ene ne papa ene gina me nchen meni omo ba betwetwe nkomo na ma bisa maame se enne aye de Stanley aba wo ba beje aye hwe den na wa be ka che Ghana fu nyina meka che Ghana fu nyina se Yehowa onhyira won pa e wo akoma pa nwanya se wote Stanley se ne owo ha wo mu no na obia keka ne ho na obia de ope oseyo oyo na obia beboa yen kakran enne de mani age pa se wode me ba na ba na ya wo ofe mu no enne nyame adom nyame nti bibia ba ye fine na me de na asem obia oye yemwa na eja yentan hu sese obi yare a anasa akola bi yare a na eja etu anamo adi echi sa eden na motivate wontu awatu sa anamo ye kan me ba na yare no ne kro nyame ni mo e ba na ha me yare no e ba e break akre no na je se emo bi afi bebi ma nanso me ho kafo na akola ne ba Adom FM Adom tie yesu frɛ e ma omosom de to adofo anim adofo aye moa ama ye ni achi iye ebi biara obi ye iska ne fi no yankopon hire obi bia on hire Adom FM ene Adom panimfu nyina yare na fe kra ne ya hyase ayetu ho anamo ne apa yarehwe ama Stanley Labi ne senti ya da mo ase no ne yesen aka se ebi mra biom wo a wonya mfa wo de maaye wo Stanley asemato wakoma so no numbers egu ase ho ehwe so na won so fa wo de bra se de be ya Stanley betimi anya na yarehwe na lawyer ni ani so ade hu na esi na ani so no watumi adru hu
Midin di abna. Mayento akasia no eso na yenkonsam foforo mu ne mum hye no so se afei ne ye kwakoye se dwunom ne ade nti sika ne de wadaroma se de ye kan ye no na ode bia ka ho na ho nkone aba no etumi aboa na daache na ni so ade hunu no wadru ho mayento so na no kwaredie ene atentene ne papa wo sikasem fm ene ne boa ema ye democracy no ejina ne na so Nene yoman Ghana yensi kasamu tutuye no eyade se tofomo 2023 Open Budget Survey ya Send Ghana a civil society organization de abano chrese 2023 yensi kasamu honsamo no kwaridie enimu ena adehye Ghana so tichu na for won ho anhyemu bi niema bebre tosini ewo ye 2023 budget no emu a wode honsam aba na yehuye chrese ya moye ho modern se o man mfie mienu a abetwam adikoi esansa wo hwe mfie mienu abetwam ga ye 2021 na yetwa kese sensenia afi de yetwa etrese se bam no se yebema niemamu ada ho ama amanfo a ya anya de wi ohana yenya ohanum nchichemu aduanan nsia uko school na sa wunya ohamu nchichemu aduanan nsia we exam a yebeka se we faili enu nti na je se ho no ye faili enwachi osare to Ghana aban no mu se ehu abehia sa aban betumi de hyehyɛ ahodo agu akwa mu se de beya ne ma ahodo atosini wo man mu no ebetumi ehunu mpuntuo ye ti koyechi na eni se yete koyechi esanse se ye koyenim a na chese aban edisika bebre ahye dwumadi enim na epian ya koyenim enu nti se ye se sika na eboan na ye koyenim na se afe ye koyenim a na se yate ada na ya san ba ye chi a emmoaye na chese sika na ye sei no ana ya daagye e na ye sei ana se ye de yensa akɔhye ase nso ye mfa enya asem eno emmoaye se ye pese ye koyenim na ye kabi mami nkabi amemmuo no ejina ne nan so na eye krabehwese ne a aman foforo so de no aye na nde wo se ye mpanyinfo ede omunan sifom leader Emma Movement for Change ayo Roland Kwajochre Martin na wa kanitiri mu prose obehwe na wo de bases ahodo ama GPL to you adwumakuo no na ye de ma wo mo ebe work and pay se be ye betumi so aboa wo mo na wo mo dada kwani abadie mo nso bibia be ye ama wo alamba zabeba me the formula B ba se drivers ana bia omo a wo ni omo ya adwuma se mo kam hu bomu a nya ye bepa busia amamu a ye beto buses fleet of buses amamo na aye work and pay enya so boka kobo busia se no ye the interest beto so abai ye boamu a public transport ye kan se mo adwuma ekoso a enya no ani public transport se mo adwuma koso a eno anu no awon se tambia abai e de no se transport ma wo ye de enyina da ne krakra no GPRT for ne mo senior owo new plan station editor opinion say ensema wode abeto won anim ne yade ebeboa won adwuma pa nti adaroma won hwea na ompanyimfo won mo oman mu no woni won so bekwa kohia no de ni so ade hunu ato won anim na mo bia won so betumi ama no etumi abedi nkonim e wa fimpinu ne dwenu nan abato nim no etumi abemusa de abaka na den etie na mesre esanse ye kuo no ye wo national level and a regional level Benjamin Chadie, ye national secretariat no Accra ha newo nti no mesra wo se ebe ye yia ensempa wa beka kire me pese ye nko ayere ye betie na yere na ya tena so na udu secretariat or national secretariat a na yere wa bue mu ayere ama mpanimfo no na anamom ye se tubia na yere ama wona won krokro nyina say GPRT de bibia ayere ye wo ho na mo so timiti sans empire o de brem NDC amanyoko no fa ye wo Western North mantam ni mo nso e de sama to dwekere se abato enkrata nwoma no nipe wo mu no adosho kra se number wosanka wosankrata ni monti electoral commission penifo hwentu ho anamo ya hwe niema akoso wo
voter exhibition process no more. Electoral Commission no sabe. Ye je ni gidie papa bia e wo mu. E sign for 4 aban no do o makose Electoral Commission no mu. E na ebiemu nso no. Ye hwe Central Kofi Akwali Lolobi eni Lupe Akwafo. Na sabe Samuel ye wo na sabe gafo mo de omu ni bi no. Eni electoral materials eyina wo EC officer ye ka almost ye boa na akire ekoda adinti no ye heda eni gidie wo mu na ye konko wi a voter exhibition exercise ye hwe daily reporter and a debia ye trodi no wi a enkata omode mayen eni nipa dodo a omode mayen no edin ye konko hwe edin mu ewo ye region mu no ensusuye ewo ensusuye na ewo mu no as Electoral Commission dia no ensusuye ne omode mayen no running mate ma MPP amanyokuo ye Dr. Matthew Opoku Prempe na ene ensembi foforo na so efa NDC Franka Tuni John Dramani Mahama nsama woka se wobema Ghana for mabunu titiri ni adwuma na wobema wo adwuma ye sa konya no ba na Ghana de tumi ne hye ne nsemu a eno na Dr. Matthew Opoku Prempe se ohwe no a de a woka no entimi emamu santi Ghana for woka sa asem na titiri ne mabunu wo mu se bisa no questions emfa ho eno so nsama odi tudwa eni Dr. Matthew Opoku Prempe de nto aboku pie mu ewe adwura ye no ewe adwura se cheduma semens ni wasante mantam no emu na one hemfo kromafo na soma hodo mpanyefo honom no etena ase abodin komo won komodie ni mu no odi tudwa se enya de aka ne mampani John Dramani Mahama Ghana de hye betimi nya no mogidie enkanka wa adwuma asem ekoso man Ghana emu aka 20 on for the 3 years for the partner and last year we school you were graduate unemployment fire nya adwuma also your magician. No, we are magician. I want for the Pennsylvania, sir. And now I say, I'm to Abamano. They said you're a magician. Whom you are son of President Mama. Says a magician or bow my Jubana. Now, post up on your personal catcher Ghana for. Now, I can and acquire the manifesto. Or show the Ghana or bar, or sign the Ghana calling him the cheap. Or see restarting. Brafuna guy, okay, the sheriff said, maybe a maid or Mahama bar. But the Ghana economy, the cheap or Bashasi or baby, I know one. Baby, I know what they do so. Now, this guy go school. Now, this guy go hospital. Now, Mobia, and then I Ghana for Ghana. Second Lady Hajia Samira Baumia say, "Ne MPP amanyokuo no ene amanyokuo a wondwene nkramofo ho pa ne momenye NDC ne won so de ne ntoa akopie mu e wo bono mantamu e no de nsemi etudwa." Badwam Ghana mampanya bi de akire ho kani obisa se amanyokuo ben pa na wonum ema muslimifo akwanya ema wonum enya dibre e wonum amanyokuo ni mu e chen de MPP aye esan se wonum nko na atumi ema muslimuni akwanya ema ababe mampanya bi de akire a wosan fetu franka ama amanyokuo no okire mu a MPP amanyokuo nko na adwene muslimifo ho enye NDC for ne senti wodi ato wonuma wati zongo mpatamu ani muslimifo nyina ani mu se afimpinu ani dunu na opanima abosome abato no wonum entu ne bum ema MPP amanyokuo no obeye jumade. He will serve you with honesty. He will serve you with integrity. Bravo. He will serve you with everything he has. For the Shisha Pepper to help the youth of this country, to help the women, to help the men, to help everybody. There's no more community. Jama, you the Nasmutu Sanzo Sanzo Chipinzango, Sabo de Go. You want to when I have been so right, Pulo. Osofo ya wo hwe nuane ni kua ho nsam so okwa betifin so a wono ne mrahye bedwani Brian Champon se nei ye wo 574 dams a ye na adwuma pepepe one district one dam no pepepe a ye na ene wakopie mu wo monthly economic update ya Ministry of Finance ye and o de sansemi etudwa. The issue of I've answered this question about 5 times yesterday.
if you have built 574 small dams, why are you not able to deal with the dry spell? And I keep saying that one of the most successful things that we have done is these one village, one dams that we built up north. Why has it been successful? You just have to look at why we built them. The 574 dams that we built was for a different purpose. It wasn't an irrigation scheme. So the idea was that let's create these dams to harvest rain water so that at least instead of it running off, they can store it we can store the water for a month or two so that they can use it for planting and small areas, maybe about 15 hectares, mostly around these dams. Yenye so na Adom TV Badwam kase na hana brema kwan na no pay ye de siase da na ye wodia emre ne adaje a wode ema yenti twen ye yenche ye ba na de bonkrata no se ne online de no ye de aka ho abroso no so se na ye special day if he said 100 days ye pa ho entoma to election 2024 no wo Adom brands ya Adom TV, Adom FM, Asempa, Insura, ne adomonline.com ni social media handles ne ye pa ho entoma ene aka nefo oha ne ye kwa akoto abatwen ye kwa ba